Na yefi bunu mantemu an ye de ne echem wa Asante mantemu Asante Akyem North mansini mu na ye gina manfo mu Asante Akyem Asenkyem busuminie enkane a wo mo edidi omudwuma adum emaye na enam so manfo no ede atudwa sede ekoso no ha wo modwuma mranti wo mo eyitie emaye nso wo mo epamade wo mo so a eto so ani ade kostofo wo mo so omnyuma egu busuminie a wo mo ninkane Adishye ya wonomo ewo Asenkyem ye no wa Asante Akyem North Municipality insema wodi ya da Adom kase ene se wo mu hunamane pa wo se de nkane anu wedundum wo honom enam so kra mo mudwuma mo ye na ayebisi basa eno nti wo mu de adesreto Electricity Company of Ghana enim sadama wo mra wo monsra bem de ekosunti a amane basa wo honom no won hwe fama wonmo off ni enya light nfa anya adwuma ema ye ko store ye nyina aye basa light ni ko ye ne ba bosumi ema ye timi nyama de fidi adi yama de bibia ye basa kanika amo wa ha ye di yam ade yama mofre ane kokorafo ne ye nyina atimi nye bibi kakra de akan ya no sese ama ne nyina anti aba Asante no nyina ye agirga entimi nye adwuma anam ko so bebere agu ha ya buru ye so mo si ye ntwitwa na mo ye twitwa wi o mo baba be ya mai ampa ye twitwa ma mo di number jai be si na efra o mo mfa ama mo kata se no mo kula mo djuma na do so dodo nti anye de de ketua bi nti aye ketua bi nso no nso mo be ye mfiri ho mai ye mba na nso oton no ma nso a sisi o mo ntimi no nama o mo ton be busumi no be ntimi ton bi ma sai eno achi na na ya wo se bere mo no eya Asenkyem dikuro enso so de so so se ye nkane ano busumi mi ahoma no titigu ema ye frɛ wo ye frɛ mo omde omo ani be hwɛ sɛ ampa ahoma na titigu omba ya omko ye no anuani omo nsi ha ya frɛ wo ma frɛ mo tu ho anamo esi ne omo nsi ha omo meye hwe o frɛ mo aye ba uko zia ye report nyina da ho be busumi mi eso bi nsi ha nti hu bo ne kura ya ye wo mo a omo mpɛ omo ba be ye kane amaye sese ema no etunton enam fridge mu niema nyina asai sese ho ka nyina ye hu de bia so mo da me ani o mu gumi so ani misumi nya dwuma o yisiji